enu nti wase fa saa ye me na nya nwanwa fa saa fa ye me na nya nwanwa isansa wonsa so achi enti na ne wapagya me na ado ato nipa tentene kon ho ti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa agure mi nu nyina na hya ase nanso ene sanso ane aduru dwom nti watimi aye ahwamase atwede nti fa saa ye me na nya nwanwa wose fa saa ye me na nya nwanwa abo hia na ane ni tukwan ya wonuru danti ti na amenne sebe mpraduasa baabi anka ye kro wo akodura mmaka akwantimfi nti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me enya nwanwa eye me papa ye nti ena na aduru sei ebra me no san ye nipa ka kire me ne nso san madwene pa ene akoma pa me wo ma nipa nti no mantie enti ene sa wo twem abo so a fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa adwuma me no nyina na kopa ye edurubira bi me kura me de ma no tumu ansa ne ye fa wo nanso ene ekoba se empanimfo afa wo abata ye hunti no ene wo se ka won kokora na enki enyi madi ma me nkotena fie ne ma no aduane mo me enti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa awo ntia awo na abo me se de adwonso aba akokọ enu nti na ma ne nkwada kasa manim basa ti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa se de kura wo san kame nso mi kura bi anka mepe utu botom na me nso ma to me dia enka mepe nanso abo hia woni ntukwan ya wonuru danti no na amenne sebe mpraduasa wodi manim adane fom eka manim se sebe mpraduasa akwada akuma bi ti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa akwantu ntia tamitimi kromu anka me yede hye nanso ene akwantu na amma beda obi bama so atwetwere edanchem etese wo mafunu enu nti ena umumi no nanso nka me wo mi kromu a enka me yede hye enti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa ba mo wuo ntia ena ti ase nu okura eja ti ase nu okura na bibi wo fie nanso wo ampa saagefo a won hunu me mobo ene wa hye me fie ama me fie adane amamfo so amenne gese me sransa na madi eja nkaba ti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa abo hia ne ni tukwan ya wonuru dantia na nkasabe be ma te same oba te same enimonyam mi wo bi nanso akoye bibi e wo ho enu nti na menne wo singua no sesa ntwetwe abo a wo sere me nti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa eya abrabo enka mi si mu ache nanso man san kwancha bode awawaye nti na amama nyini da ti fa saa ye me na nya nwanwa ma me fa saa ye me na nya nwanwa wate eda ma wo me ba me de ne beto obi nchen sanso obi nchen etenana ma me na ewuo na amma betena wo nchen sen kam papa te ase a enye ne se ne nka mete wo nchen ema wudi mi asusumpidie amma se bo nu aduane a wode me de kosi jare ebie so ma wansana kodidie ansa na me nso madidie enti fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa abo hia na aye na sen kama wo 40 ase a enye ne se ne metwetwere baabie ma edu abo anadwo donkoro ansa na metimi akamani aguso fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa suku inkame nso mi ko obi anka mpepa nanso na ne agya na akofa asemaba enu nti ne nne o ma akoye nimdiefo ame ade suku etwa mempoa fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa wate kejetia mi di kan ohojao mimpo na me be pere da bre wo ba ye na oni baabi te me na me ma wo baabi te na ye emenne wa ba ba ya ageman abagi dwom aboso ama ne nkofo akogange emposi empa me mfiri dwom wo fa saa ye me na nya nwanwa fa saa ye me na nya nwanwa eye me papa ye ntira ne senkenye papa wi a ebi ankene ye kan na metie ya anka metu me hofo ewo ho nanso isa me papa ye ne mayam ye nti na amenne wo tete me sa akwada wotua no fo ano fa saa ye me na nya nwanwa
papa fasaya me na nyanwanwa me ne wonante nkofuo bi kan amanfuo bi hunu kan sa brantie ya woni ne nami wo bedu nhwemmo na nso esanse me hunu ne sa nipa bia eye nipa na nipa bia ya bosome nkono benti no ye kan me bu mani gu so me bu maso gu so ma mfa anya asem enti enei so ahwire se me kon ho na wutwa me maa fasaya me na nyanwanwa fasaya me na nyanwanwa ababaawa emobro na me hu wo ebra me hu wo a wodo wasam tru mani me hunu nse wo mobo sabe mpraduasa wote se menua ba pepepe enti me yimi yam se maboa wo enei se maboa wo amwa wie suku na se osesa nya me seso ne wo a enye hwe eye mi ankasa ene maye enti fasaya me na nyanwanwa abrantia fasaya me na nyanwanwa sanse na menua ba ma wo ho ena menya sika oba abesia me hunu se me ba aboso me de utu kwan emenne wakodi abrochire me frawo a no ama me yonko ma na etwa me mpoa fasaya me na nyanwanwa wate fasaya me na nyanwanwa ebra uhunu me na me no na na ekoro me no wa na na eba me no na katirim nsam me no na kaasum nsam ekura me na ekurawo ehyemanum mpo a na me yi ama wo enei maboa mo ayeyie enu nti wo se sabe mpraduasa ompedwomni ba ompo ba ne ho bon momone nanso momone kro na na me de ahwe wo amenne wabeda ne bank manager fasaya me na nyanwanwa fasaya me na nyanwanwa eya abrabo ye nyina ye ntimi nyepe ahemfu kiniye ebi di dabi achi ewo se bi di kan na bi di akire enti ene so ahwira di animu na wo kɔ ne femfem mirika na se maka akira eno nkire se be maka achi abo akyekide se wode nkakra obedu eno nti so wadi kan a enkire so wawi abrabo fasaya me na nyanwanwa fasaya me na nyanwanwa Nkwankwaanuase oden onu anu duru dwomu eba se enka bi pe na ohuriye na ade me kogina ahemfie uhunu se minim kasa enu nti wako asam dedede amene ya bu asam na gume so ama makoye mobo maame fasaya me na nyanwanwa nipa dasani ensam ya me kan nyina ye ensam a isisie enu nti enei obi aye na dwene se papa ye de papa ye onye biem isande obi dia ye nti nanso se wutie mi ade me ka tworo ne se emre papa yo ho da hwese makohu akwada bi asabe mpraduasa no woka na asem social media wo mobo wo maame no papa ewu agya no me hunu video no na me faaye na me yese da bi akwada yi wo mobo e wo sa aboafo kɔ ne moa abusua enei de nkɔfo aye ne se ye fa ya create account foforo ewo mimi din mu ene ye de sresrade jisika firi nkɔfo ho enu nti na bia me ka se papa ye de papa ye so to man mu na se wan we yi a papa ye de papa ye wunye bi da me yonku bi na frɛ me ene do sike na nsane ne na asem nsande usike o na sata na me fira adwuma mu aba enti na mabre anam se bo ehfa os oh wa account fufuro ya wa kreti o de besere me sika wo diem na me se me akuyaba sabe mpraduasa me nidie medie mpo a yewura kwabra kase ntima me nsa koma no me nya bukata da enei enkofo afa ene ye de sresra de gu mani mu ase fasaya me na nyanwanwa papa yintia ewiase de meka nyina ne se papa ya ne eyo ne ye ma otumfo nyankopon ye ma kakraka yo hata soro wi so obi o papa na ye wadwene se wo de boni betua ne ka hunu se enchenche wona fe adufudi ade bia nso do wu afa ene ya na nipa nim no adufu ade do wu afa se wanhwe yiye na ye wadwene se wo de sabe mpraduasa wonya sabu akwan bi nti o fa so no obu nipa bukata na kyena bi wonya ho na ade adidi a otumfo kakrakai o hata soro o hwew obi aboa wo ene wusi wunim no ene wabro kira wo nyina agina oba ne so wabro kira wo nyina agina beema no so adwuma wo ye wadamfo bi ene ka bi ma na yefa wo adwuma no ene osira wo kapre mpo a na wo ton ne sa pra anam hweyie ne wiase a ye wo no se wanhwe ye na ye wadwene se bi a wadi kan a mahunu obi a wadi kan wa abrabom ene waba bedi akire mahunu odefo ene wo sresrade mahunu sikani a ene
yade abɔ no a ɔse sɛ nka bɛyɛ a ka ne sika nyinaa mpo nkɔ na nka ne ho ntɔ no da bia meka asɛm wei kyerɛ sɛ sɛbe mpraduasa ɛnyɛ sika nko ɛna kyerɛ sɛ wonya wade wo ho wɔ abrabom ɛno nti hwɛ yie ɛmɛ sika ni w'anim kan na nkɔyɛ nneɛma bi a wobɛyɛ na kyena bi no wabɛnu ho meka asɛm akyerɛ wo ɛnɛ yi wo so wɔ mfenamam wokita microphone ɛno nti wotumi ka neɛ wopɛ keka neɛ wopɛ keka wadwene de kyerɛ mpanyimfoɔ ɛbɛduru mmerɛ bi saa microphone na ankasa a wokasa mu no wontumi nkasa mu biem ti hwɛ yie ɛma true cities bundle na wato gu phone so no ɛma ne nyɛ wo sɛ woni sɛ bi nipa nyinaa yɛ pɛ yɛsɛ ɔhene kyi ne yɛ ebi di da bi akyi ya na nkɔfoɔ ka asɛm bi so obi anya obi a obi yɛ obi so obi nyɛ obi a nko obi nko agyanan mu obi nsesa da bi ehunu sɛ deɛ osi bi teɛ na goro baabi a wɔsa wo goro ɛnyɛ baabi a na ate me da ase abra no ama akora so da baabi a yɛmfrɛ wo nkɔ hɔ asɛm betimi ato ɛno nti ɛmfoa ne ntu sika so bebree adɔfoɔ bɔ onwumbo sɛ me frɛ wo agye me so sika nim wɔ mani wonya sika abu panyini ɛnamafoɔ ma ne tufoɔ ntie asɛm bɛto yareɛ bɛbɔ na wosoma sika nkɔ da bia sika yɛ adeɛ nyinaa nanso me hunu sɛ metimi de sika ato anama ka kyerɛ sika sɛ gye na kɔtɔ adeɛ brɛ me yɛnam nipa so ne yɛde ayɛ biribi nti hunu nipa a ɛyɛ abu nipa susu mu na w'anim kyerɛ nipa na wonyi wɔ biara saa da koro pɛ ɛnɛ wuwu a yɛka sɛ yɛgya wato amade akye a ɛkyena wo bɔn wonte sɛ hwee ɛno nti buadeɛ na mu ani nso adeɛ kakra ɛnɛ mede bɛma wo no so wo ne obi na teɛ obi aboa wo pɛn obi ayɛ papa bi ama wo pɛn na sɛ ne wode mmɔne atua ne ka wada ama ɛnka akyi wotie ma asɛm yi a fa phone na frɛ no na ka kyerɛ ne sɛ wo srɛ no ɔmfa abɔne ɛnkyɛw na so ɔno de kyɛw a ɛna kakrakɛ yɛ ɔhata soro yi ɔno nso de bɛkyɛw meda ase